time so adan joma ha ma atwam ha na ana yebedum kanea a wo nyina yi ofuru simpie no obekasa ebisa ne so ba ye munye ntie na no me be ma ye laptop no ba be keka borofo semu na mani hunu Executive Council. That's on commodity. And to Mabbe Casano, Nabacuso John say, or they chire and semi mu, and so ha. Oh, yeah, no better say, Chesame who dream me. A woman said, Kabima mean cabin, ever no, all in that contest, no. Me, oh, Frankie Friday, ya would tinsemu. Ghana Sinichani, or Sinichano. Oh, a brand no aqua say womqua, when you're and vrim. Na ye bani abekamunsem e de akyerew ansa na meko antibi ene nsem adro akamuno Jubilee Hospital semen control se utie mo ba bia titu ne ntontum ya abai edono pa koko fodwa papa nkrofo huraye mo because emwana hwo mo dudo na so ko hospital adu ede be ma no yesi anopa na didi ntam entino eya no makoto kokobra me oh yes na emwa na fe no maduru ho fe no maduru o ma hwe emwa no nuboni biom de agu na wo mu yimfiri mu na honto lab testing na mo yo Jubilee pacho eduro bia opa bia on sabe kan ho oba wa fa afuro oba wawo ye benya brama opa na ahwew ama oba na nyi kama afin so pese o ye surgery a wo mo theater on mo mfidi aye mu ma fa ko Jubilee eto betwa mu bebre ko ye be onso ne de ntokro da opese odi bi hye ko ye de bebre aye se adwuma we e de amam obi asi ni na ebi wo honom chese standard hospital crowd for the public ya no obi bia 24/7 ajo 12 and ajo 1 ahoma che ye obi ha wa ye adwuma mfie bebre nie ti na disa nkomo na de programs no do so pa ebi hwe unsu betimi aba be fa forms no o kiro nsohwe ni obu onso a okura HND ne kwasiada ade kire ne adesua koso de tumuda ebia na wufiri chirichiri pa na wo ba ubisa se na saa memene da ne kwasiada no me ba menya ba bia da Akim State se eyekodi ubenya ba bia da ebo no nso da form papa na se wo dan wo aboabo wo asene akroso manso bia timitua wo de toto nkran ne kumase ne ho ana kyese yen ha ne ye pa na ade ba ko e ma ne ye nije sem ne se wokọ wasua wade nyina wie bre wo ewo eye achim asene ene ne mpotem ha ene nti se wo ba ho no mo a tumuda kra wo kosua pon a emu api your business programs eno ne e friend say BSc accounting no eno no wo ho ABI marketing apese obesua no nso BSc marketing BSc banking and finance BSc human resource management oko engineering na eno nso obesua de ni bi na benya bodin fakobo bra ena madwuma pa ye nti ya hotedin yese discipline excellence and development ene ba bia be fa bia nkrofo din omo kan se we any the greatest name a ye ba suapon a wo mo atintim ewum etimi asimu pam no aba yesuku mu ho ye wo achemo asene aboabo kwantempoin so ye ben amusie no ye ya dwuma adwoda ekopim memene da abiri bia wo beba ho ene akwasiara de ne kora beka ho anate atom ubetumi aba se ya asembisa se wo befa nkrata ne ekeka ho ubetumi aye na emom se opese wankasa nso ko internet ne so na okọ pick forms wo ho asuc.edu.gh obekọ no na wo mo ho nsem no o ma church bibiri no egu ho kinkan bia ne ebeboa 633957 0558 633957 and a 020 adia ba ko e mo dan so kra ne se ekwan ofa so otuo mu school fees no kopim se semester ne be ende no ubetua ne kakran wani beba ho so no atua ni nyina awia obi antete wo company yi ene wo mo eka ho na egusu akura yemu a ye kinkan ensem no e de emamo ye beto aso ye to kan kase no so Ahenkan FM what wasum papa hon ma beti keys up concert party Ahenkan concert party abonkruwa concert party ye edi ho a enumua concert party na edi mu ana yebenya akuku damne womom ho ani kan bi tise bobokala yebenya nipa bi tise bob sant sansem wei oze ye ene nani da wiem se kramoni wonnim dia hokeka
Tese wo mu ani kani we ni na no nyame adom concert party kofu we ni na mame ba ko tete no Ghana na ye concert no na odimu pa manfo be hu no eye efiewura sini bi ba na series bi ba TV so efe na efiewura honom na obete antibiu na antibi wo pa sem nne mame chese sini twa no wadi akire be ye mfinhia aduanan 40 years ene wadi akiri die ntiane se ono no ye wo no man nipa bi nyi a onya tenkama nsa oto na nsa nkana no a na owe ne sete sa ponche nipa bi nyi a otenkama kro no sini 20 na wompu no kon sini 20 na aware kwa ompe sini 20 na se bibia won ma don kon ye ka so nkosu adwuma bo so onye obetwa sene anti bi go school menye metwa sene enu ano didididima anti bi si de ntiane se ade na ewonimu eno owura mu nsunu na mu ya ne de afi no agini din owura no si anti bi na ba no tutoto ne sa no esan se odi sini twa ti be ye mfinhia aduanan no edan pontu nsi bi edan aye reverend osofo ayi obofo reverend obofo ono na de sa aka yi eche no anti bi che se ni twa de ko ba ko hwibira na mom sa ne ma no sa bre no mu tie anti bi akosem ne bi sini adwuma no me di si mani sto fitimi nkola brem because na me do dimensionsa no dwuma bia oni me kasa me njai sini adwuma one day kra wan hwa enu nti amama ntimi anhwe so krant na se an concentrate insen wasa ba be wo ahwa wo ba me nyina ntimi ahwe adwuma no ye me de na ye me se mbeti be we ase emre ye ni nkaso afi usem benyi du sei no matiti ni oma bebre ase ama enne se ba ne se me koye yanga kamesu adwuma be 10 ana me ma for chiro comment se me ma anya me hwede ye me ane se ai wo se o ma me sa sini twa wa be ye bia bo man Ghana enti nka be ya o de na kosem ne de atuni eye na nka o de obi betumi acha na store bi mpo anko beje ana ohia sanuma ni bi asemi wabusa na another bia me kase Ghana for monti ase sabe aje yesu nkwa na sema uti asem na tie ni nyina akosi ansa na watumi ahu de obeka emo de obi ani ho a ompem mo metiwe obi ama me shop so anti bi me de medani pakonase so adwuma we mu na ye na fa hwa woni wabusua osinko obede pa na se pa onipa mote so akura utwa baby ogini dimpa eye fiewura series ni mu anti bi na mote ni abusia enya anti bi nko na mama saa wa ya na otimi ko twetwetwe bia won sori dem ahodo no night clubs ene baby abeba no na strippers yi omotetare ban no ho obu ni mu kosoro no ene ochiachia no ho saa no de akofom na eno na brother Same kire se ne ho ne target sansa asorifu entu nsam frɛ ne mane meto nwumi bi wo kokora so wo kwakwakoto a sike de ma no kiremu wo night clubs na brother Same kire ne sema no wo kire se empem bebiri no ni nuano mu a wone wo mo eto gospel no kire se enye suban papa se onipa no kwasori so won kwasori onyame asem de ba bie timi wurawura ho nti onu sei saa na me asem enti so opie no okase wo kanyame asem wo mutie wo kasa wo kwaso de makoka nyame asem a onipa no osori free a okọ no na wo kanyame asem no a etimi kopa etimi kura mankrofo awosi guwon ene omo asabi omo hyehyehye sa atu mudro eba bedi onyankopon achi brother Same kwaso kyerɛkyerɛ ni nsɛmu sei learning from my God. He is universal God. Onye yimu. He didn't know obi ba menchen. So ye bosomsumni ana we kremoni na de bi oba asole ya onim se asole de obetie nyamenyom. Obi no okọ club ana okọ sport wa onim se okotie nyamenyom. Tinam de this guy sinam de hia ho no. Hope you are getting my point how to win so. Unse kura changing is strategy. Say yes so you change the sport wa ba wa adwene se nyame ma ho do na me gina ho na me ne wo ye wo brother Same no ono wati atomu no we no ye gospel chatawale ene wo kire so no de night club no ono mu betwia yimu anya senketo a ho ne target na nzen otwi shisha na oti worship twa petition as for na oti worship ostrepa ono no half naked almost naked as wa kan bi ade kitua bi na san ni tuna no ha ene say
you be as a nipple no or the adiekitu atariano ntino sankofo na chacho no gina hono mo I to no also ni yefie me say wakọ ho bi da night club wakọ bi da physical da almost so ade ni mu a ye wo engine room ankasa wo ho e ho ne mpanimfo ne tena enti wo sa no wakọ tu sika gu so keke na oye no wan tu sika gu ni so e wo beto sa wo wa wiwi bia ma aba ni so enya wo honhom na ade te ho no esa bada ko mbabu no o wa momo no no bi hwesa de no ade nyame be ha no wo sa obetumi ha wo no so na ye da so onwum tuomu tu na yen so anse ne din nie ma de kro no akonkan enu nti bibi e fa ka what eye trick awards anu e fa no 3 music network no eye Rashidatu Yamin Abdullahi mami aba etekodai na so nyame adom wo mo san so e de 3 music awards no e hase. Today, I am thrilled to announce the return of Fame Music Awards in September. I repeat, Fame Music Award coming September. After a year-long hiatus, we have reimagined our approach to ensure Fame Music Awards celebrates musical excellence and vibrant culture. This year, they are introducing fresh elements, captivate audience, and honor the artists who inspire us. Our renewed commitment is to showcase the best in music and amplify the voices of our artists, creating an inclusive and an unforgettable experience over the years. Your unwavering belief in our vision has been instrumental in bringing the Fame Music Awards back to life. We look forward to continuing this journey together. Mark your calendars coming September. We look forward. Yamin Abdullahi oye kwanchefo penyo da 3 music network ano o si 3 music awards eba September ni mu e mami ye ka nie 25 years nie 25 years and wono nse no wasua ne ma bebre wom ya line a wo tu yen nyina fo sese ye de kan adwuma ye ho ebeboa yen ama wo nipa ba ko pelu betumi ayi ne ma bebre na tumi aboa wo se kan ho na misa no ma aba unnim ni awo ye na eno na o kire se wo musua ya aboa won ama enne wo matumi agina adwuma ni mu aye mfin ando ensusudin wode nsami tudwa wa bra okopie adwuma die bi a watu ne din say changes na wono nsoso center producer, my own DJ. I've learned to do it from scratch. no wie in ando ene oze omo chichire nsem no to ho mantemu wo mu tie kase ne bapemu wo mu tie kase ne papa batum eno match osuobi like no agada shoes no agada shoes o tie kase no wa gina adwo a oni ne hu kani wo fo wo fa wo mu tie kase no ti eto anti afiefi se awia no ayipaso hene baako ebaye no agede black eno openi so abo ne red na je say yes assembly ni ya okay down